ɔgye mpaebɔ. Ao Awurade, mede m'akoma nyinaa mefrɛ wo, gye me so, na mɛdi wo hyɛ nsɛm no so. Mesu mefrɛ wo, gye me nkwa, na mɛdi w'ahyɛdeɛ so. Mesɔre anɔpahema, na mesu pɛ mmoa, mede me werɛ ahyɛ wo nsɛm mu. M'ani gu so anadwo nyinaa, na medwendwene wo bɔhyɛ ho. Tie me nne sɛdeɛ w'adɔeɛ no teɛ. Ao Awurade, kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo mmara teɛ. Wɔn a wɔhyehyɛ atirimuɔdensɛm no abɛn, nanso wɔne wo mmara ntam ware. Ao Awurade, wo deɛ wobɛɛ me, na wo mmara nsɛm nyinaa yɛ nokorɛ. Mmerɛ bi a atwam no, mesuaa w'ahyɛdeɛ a wode tim hɔ sɛ ɛntena hɔ daa no. Mmoa ho mpaebɔ. Hwɛ m'amanehunu na gye me nkwa, ɛfiri sɛ me werɛ mfiri wo mmara no. Di m'asɛm ma me na gye me. Kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ. Nkwagyeɛ ne atirimuɔdenfoɔ ntam kwan ware, ɛfiri sɛ wɔnhwehwɛ wo nhyɛ nsɛm no. Ao Awurade, w'ayamhyehyeɛ yɛ kɛseɛ. Kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo mmara no teɛ. Atamfoɔ a wɔteetee me dɔɔso, nanso memmane memfirii wo nhyehyɛeɛ ho. Mehwɛ wɔn a wɔnni gyidie no a, wɔn ho yɛ me nwunu, ɛfiri sɛ wɔnni w'asɛm so. Hwɛ sɛdeɛ m'ani gye wo nkyerɛkyerɛ ho. Ao Awurade, kyɛ me nkwa sɛdeɛ w'adɔeɛ teɛ. Wo nsɛm nyinaa yɛ nokorɛ, na wo mmara a ɛtene no to rentwa da. Nya ahofama ma Awurade mmara. Sodifoɔ taataa me kwa, nanso ɛyɛ w'asɛm nko ara na mesuro. M'ani gye wo bɔhyɛ ho, te sɛ obi a wanya asadeɛ kɛseɛ. Mekyiri nkontompo, na medɔ wo mmara. Mekamfo wo mprɛnson da biara, wo mmara a ɛtene no nti. Wɔn a wɔdɔ wo mmara no wɔ asomdwoeɛ mmoroso, na biribiara ntumi mma wo nsunti. Ao Awurade, metwɛn wo nkwagyeɛ, na medi wo mmara nsɛm so. Medi w'ahyɛdeɛ so, na medɔ no yie. Medi wo nkyerɛkyerɛ ne w'ahyɛdeɛ so, na wonim m'akwan nyinaa. Mmoa ho mpaebɔ. Ao Awurade, ma me sufrɛ nnuru w'anim. Ma me nteaseɛ sɛdeɛ w'asɛm no teɛ. Ma me nkotosrɛ nnuru w'anim, na gye me sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ. Ma nkamfoɔ nhyɛ m'anom ma, ɛfiri sɛ wokyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm. Ma me tɛkrɛma nto w'asɛm ho nnwom, ɛfiri sɛ wo mmara nsɛm nyinaa tene. Yɛ ahoboa bɛboa me, ɛfiri sɛ masɔ wo nkyerɛkyerɛ no mu. Ao Awurade, m'ani agyina wo nkwagyeɛ, na wo mmara yɛ m'anigyedeɛ. Ma mentena nkwa mu na matumi akamfo wo, na wo mmara nso awowa me. Mafom ɔkwan sɛ odwan a wayera. Hwehwɛ wo somfoɔ, ɛfiri sɛ me werɛ mfiri wo mmara nsɛm no.